to send out workers into his harvest field. And it's yes, we know what oil in Yano. And at 36, like you are saying, I can't try and say, "Oh, who did Pakuno? Niyam Shino Adamao." As I said, no, to say any power to Baha, only a Waphobia, why to say a Naya, only a Hefo. Hallelujah. Yeah, because you know what you know, a Yesua, oh, any Pakua, the young Ashino at the mouth. Yesua, oh, any Pakua, the young Ashino at the mouth. Now, Sunday, a kind. Esa Isaiah share na Yesu wonti no. Se ohuni pakona, bibi woni mu a ekenyan. Na sami na ekenyan no no. E ma ne trene nsa, e ma wonwade ne nsankyereni asi. E ma ode ochie ani fa hodie ebre nipa. Kan ame kase pa. Me pasa yate ase ese. Bri biara wo ba nyame ani mo. Ti asasa ye nyame na ye di na chi no. Ohuye ya onya ayamhye maye. Na so onya ayamhye maye a oye bibi so ewe abrabo. Me pesa sadi etidam awa komam. Sadi etidam awa wadwem. Se na ba ya bribi a wo banya me nchen no. Wo ma bia keke. Ne mo ba te sa obi a oni ni Yakopon ekohia na kwasiesie no. Hallelujah. Ye ma mi eti enimu me abom pae. O say apostle answer ka kire say ye ba ha. Ye de ho ba kire nyame. Ana de ho ba kire Yesu. Na me yi ni say ye ho ana de ba kire ne kekani akọ. Hallelujah. Sa aho kire na ye de ho ba kire no. Ye de ho kire na o ye bibi wo abrabo. O ka ame kase pa. Sa ye de ho ba kire na Yesu no o ye bibi wo abrabo. E ma wo hu sa ne ye te. Na esa sa o ye nyame a o ye huntahunti no. Dia wa adwene mu, dia wa akoma mu, dia wa susuye mu, dia wa okra mu, dia wa huhu mu no. Sa nyame no woni. Oh hallelujah. Enti abra ya koba na ya pa nani mu no. Sa nyame asiesie no sa obehia ye. Hallelujah. Na pa me pesa me ma wo ti asiese. Ye nyame a ye som no no. Ene opeso hia. Oh, me say opesa ohia. Na say opesa ohia yan dia. Na ke say owo adwuma bi ye. Bibi oho a opesa oye wo abra. Me pampae sa onyame won konkroma to ye. Na oma yakoma ani chidi a ewuda. Sa ye ba me na yase a. Ye ba ba preko pese. Me banyame a obeto me ne nchen. Me banyame na obesiesie me ne nchen. Na se ne sa dwene akoma ne ba. Onyankopon obeye yie. Ebra me di si. Esa me di binti no. Mo fa nche me. Na me e bi no di nkomo na e ha won say the first day ya bi won e ha won. Me so e ha me pa. Na me ka tell me say ya ogusu ni bebre we ani. Hallelujah. Amen. Ye nyam koy. Hallelujah. Enti ye nyam koy ni tino nyame obaboa ye. Enti anopa nyame wo humi mu. Onyame a owo ale hia ma ye. Sa nyame na anopa wo ma hia o. Anopa wo ma ye wiye. Anopa wo ma paja. Ba bia ne ma titi akoduru no. Me ba pa ye wo Yesu Kristo di mo sa. Every time no osoro entia. Ewo Yesu Kristo di. Na nyame tumu nyina emehia. Na oye ohiye. Ewo Yesu di. Sorry bra me bo pa etia. Afi makui. Enya wonna. Esrafo. Oh Shatana Baba. In the name of Jesus Lord. Enya wonna.
bɛte ebi na mama ɛnɛ day ayɛ da papa awurade mu ne yɛhyia wɔ Yesu dim awurade yɛdanse wɔ Yesu dim awurade yɛhyira wo wɔ Yesu dim awurade yɛtontom wɔ Yesu dim awurade yɛkamfo wɔ Yesu dim awurade yɛyɛ wo kɛseɛ wɔ Jesus dim mu awurade yɛdanse wɔ Jesus dim mu awurade yɛdanse yɛ mama yɛatene tiatia ne sɛ ɛbere bi a yɛbɔ w'anim a wohu yɛn awurade wo yam hyehyew ade ma yɛ na saa yam hyehyɛ no so ba ɛma wo nyame wo tere wo nsa yɛ wɔwɔde ne nsɛnkyerɛnne ama nneɛma a asɛ yie ama wɔne onyam da bi wɔ yɛabrabɔ ɛna mebɔ mpae wɔ Yesu din ɛberɛ awurade yɛba wo na yɛase ma ɔsoro mmue ma ɔsoro mmue ma ɔsoro mmue ma ɔsoro mmue ɛwɔ Yesu din ɛwɔ Yesu din ɛwɔ Yesu din ɛwɔ Yesu din ma fa wodie yɛ yɛ mu adwuma ma wotumi nyɛ yɛ mu adwuma yɛne bɔ mpae sɛ tumi bi wɔ hɔ na obi di asi obi te haw bi mu a wɔde brɛ ɛna wɔ Yesu Kristo ɛna wɔ Yesu Kristo yɛsane wo nkurɔfoɔ yɛtu bo nsɛm adeɛ so ɛwɔ Yesu Kristo na awurade wɔ wɔne onyam nna adi wɔ yɛabrɛfo yɛgyae wɔfa aka nyinaa hyɛ wo nsa kɔsoma wodom nyɛ adwuma kɔsoma wo ngo sra mpem kɔsoma ɔsoro mmue awurade yɛhwɛ sɛ yɛbɛfi ha kɔ no wobɛyɛ adeɛ kɛseɛ ɛwɔ Jesus din ɛwɔ Jesus din ɛwɔ Jesus din ɛwɔ Jesus din awurade bɛkasa bɛkasa wɔ akoma mu bɛkasa wɔ adwem bɛkasa wɔ afie ahoroɔ mu bɛkasa wɔ aware ahoroɔ mu na wɔne onyam mpie wɔne onyam mpie ɛwɔ Jesus din na yɛnkasa wɔayɛ ade nyinaa yie yɛda wase nsa watie ha mpaebɔ na wobɛkɔ so aboa yɛn wobɛkɔ so adom yɛn ɛno nti yɛbɔ yɛn mu asɛ wɔ anim ɛka sɛ anuonyam ne ne die ɛnyɛ wo nko ara wo dea ɛwɔ Yesu Kristo din mu ɛna yɛabɔ mpae na yɛka ame kɛse paa sɛfo awurade nhyia wo bebree na menhyia wo paa next month yɛbɛba